Yeremia Timothy Ebre no mu no Awurade asɛm nie. Wɔbɛsa Yuda ahemfo nompe, ne n'asafo hene nompe, ne asɔfo nompe, ne adiyifo nompe, ne Yerusalemfo nompe afiri wɔn adamena mu. Na wahata wɔn owia ne srane, ne ɔsoro asafo nyinaa, wɔdɔɔ wɔn na wɔsom wɔn na wodi akyire na wɔpɛ akyire kwan, na wɔsɔre wɔn no anim. Wɔremmoa no na wɔrenkora. Ɛbɛyɛ sumi na wɔ asase ani, na abusuabɔne yi mu nkae a wɔbɛka nyinaa bɛpɛ owuo asene nkwa. Wɔn a ɛka mmaa nyinaa metuu wɔn mekɔɔeɛ no, Asafo Awurade asɛm nie. Na ka kyerɛ wɔn sɛ Awurade si nie. Wɔhwe ase a wɔnsɔre, anaasɛ wɔdane kɔ a wɔnsane mma. Ɛdeɛ nti na Yerusalem man yi adane wɔn ho a wɔnsan da. Wokura na ada kwan mu pintin. Wɔmpɛ sɛ wɔsan ba, ma wɔɛma so matie. Nso deɛ ɛntene na wɔka. Obiara ni hɔ a onu ne ho ne bɔne ho ka sɛ, ɛdeɛ na mayɔ yi. Obiara asi ne kwan so sɛ ɔpɔnkɔ a ɔrebɔ ahyia dɔm. Asukɔnkɔn a ɔwɔ wiem mpo nim ne brɛ. Anyankuku ne asomfra katakyi, ne nantwi noma wɛn wɔn babrɛ. Nanso memman nim Awurade ahyɛdeɛ. Adan na moka sɛ, yɛyɛ nyansafoɔ. Awurade mmra wɔ yɛn ho. Ampa, hwɛ, atwerɛfoɔ pɛnsere torofoɔ ama no adane atoro. Anyansafoɔ ani bɛwu, wɔbɛbɔ binim na wakye wɔn. Hwɛ, Awurade asɛm na wapoe, na nyansa bɛn na wɔwɔ. Ɛno nti mede wɔn yerenom bɛma afoforɔ, na mama ahɔhoɔ afa wɔn fuo adi. Na efiri akumaa so akosi ɔkɛseɛ soɔ, wɔn nyinaa yɛ adufudipɛfoɔ. Efiri odiyifoɔ so kosi ɔsɔfoɔ soɔ, wɔn nyinaa yɛ nkontompofoɔ. Na wɔsaa me man baba kuro adwenhere so sɛ, asomdwie, asomdwie. Nso asomdwie ni hɔ. Wɔn ani wu akyiwade a wɔyɔɔyɛ no ho. Dabi, wɔn ani angu koraa, na wɔn anim nso ɛnsam. Saa nti, ɔbɛtotɔ atɔfoɔ mu. Bere a mɛba abɛtwe wɔn aso no, wɔbɛhwehwe ase, Awurade na ɔseɛ. Sisa na mɛsisa wɔn akoɔ. Awurade asɛm nie. Wɔrenhunu isa bobi ho, anaa brɔduma wɔ brɔduma nnua so. Na ahahan no bedwindwan, na deɛ mede mama wɔn no befiri wɔn nsa. Yɛda so tete hɔ yɛ dɛn. Mommoaboa mo ano, na yɛnhyɛne nkura a ɛyɛ din mu. Na yɛnkɔwuwu wɔ hɔ. Na Awurade yɛn Nyankopɔn rema yɛwuwu. Na wama yɛn nsu a boro wɔ mu anom. Ɛfiri sɛ, yɛayɛ Awurade bɔne. Yɛhwɛ asomdwie kwan, nso yie biara mma. Ne ɔyaresa brɛ nso. Na hwɛ, akomatuo nko. Wɔte wɔn apɔnkɔ home foofoo firi Dan. Wɔn apɔnkɔ ni su dede nti, asase no nyinaa popo. Ɛfiri sɛ, wɔreba abɛdi asase ne ɛso adeɛ nyinaa. Nkuro ne wɔn a wɔte mu. Na hwɛ, merema awɔ, nhurutia a ntafoɔyie biara ntumi wɔn aba mo mu, na wɔabɛkeka mo. Awurade asɛm nie. Minya m'awerɛhoɔ mu awerɛkyekyerɛ. Makoma aboto wɔ me mu. Hwɛ, me man baba sufrɛ ne firi akyirikyiri asase so. Awurade ni Sion, anaasɛ ne hene no nni mu bio. Ɛdeɛ nti na ɔde wɔn ahoni ne amanɔne awuhudeɛ no ahuru me boɔ. Twabrɛ atwam, aduabatebere asa, na yɛn deɛ wɔnyee yɛn. Me man baba kuro nti ma yɛ samoo, ma yɛ kusuu, ahodwire akuta me. Aneneduhwam biara nni Gilead, anaasɛ ɔsafo biara nni hɔ, na adɛn nti na onyansa me man baba no yadeɛ.